Anuanom any other for no money about Mama Ketchy, program in Indiana, Obinima, Obitimo X-ray, or share who you YouTube, who Facebook. You want to say what fire number no 01521 400 8110. There will be an audiaba, a busia betnas, the Yabed dream, and a shatter in the coffee canata. This year, they pass up as some nose. I look sharp. Ghana for me, Mamma, in the hall this year. Hey, this year I better man do. Sicasania Popi. Mamma, in the hall, a man of Kumo. This year I am better man do. This year I am better man do. On our way to riches, on our way, fire away. Fire away, fire away. Every other day I don't for nobody about Mama Ketchy. Oh, we are saying, oh, and we today at Snassia program, we said you'll be no be such. This year I am Padamadino, and dear man, 19 a trouble, your man and my this year. And your mother brain, trouble, so our real moon, yeah, Ghana for Mama. Bekayano. Said the American, but there's a former Indian man to us in Tino. Everyone says, you need the Mermatam. A mamma, and my as a fool. A man Kumo. Shamama, quite a madam of us. Would that then go down at the bang of French and Bema? Would that then go here quite Mamma said, and near my Cosono, and Sembesi 2020. And then go figure that I is at a well, can this year I am Pedamadano, South Castamono, this year I am Pedamadano. Ya the photo of Guabon today, and man which let in a bang of a time from Ekunuma Bukun and Dadanino. Most would ya Dumano, would ya bicycle so to man, Namutuya Dumana Mana Monchane. Bramo Brain, Namo Brahma, oh, I mean, maybe I'm a former more Brahmo along with a honor. Hey, this year I am Pedamadano. Also this year I am better Martin, right? Go figure that at the shutter. Hey, this year TV series is debut. Ya Mama Ketchy, Tina say, Obi no be a show. Hey, on our way to riches. We did tea. Me alone. I believe I catch us say, I bled Tomenya or Nipanye, I bled Tomenya or Nipanye. Emmanuel, Ghana for me, Mamma, hey. Look smart, remember, look smart, what's it? I'm from my Kumo. Year by Chantuma. Party was already made. Remember, one to die to this year, I am better Madino. This year, I am better Madino. On our way, fire bomb poverty. Hey, shatter, configurata, or remove. Yay, fire away. A higher day. Yo, Madisia said you wouldn't know. I am body to be a city, your body to be a mongo. And we are see what we are say, and we are so ya. Bibi anya sadia wouldn't never who not win him. And the anum a penny can't be. Say, if we are see, Senipa da Sanide, wo bedin in yewa, wo de momma nye, na bed your chesicano or lusu with canano. And inti. And the money aba, a busiani adofo, a frefre my etnasia. The idea benie, hey, said the macano, and said the other baby a true fra, and some baby a chabu, mammy, Nanyakupoya hat a sreal or Bekuni Pan coming numeri and Tiasio. And Tinya you will be back. And then you will be by any and no moment ya can't summon no, Yamia summon says the baby beer will be a general, and was so timid cabi. The Abbey Yamia San Nebi so make canon. Said the American can send you, ya papa no was of Obinum. Ye be alma Christophobi, Mamma Yama, many ya papa binuma sabe. Benjamin ho, Yamena dia ho. But a baby Passabacha say, yes, me Yameno niho, and were yes, Subania, your woman tia. I saw 4 7 bread as Samotia saw them. I saw them penny 40 morning. Or be a one about and shadeba. So for who preaches a preaching way.
en franchira ne se Bible num na wo se be ma wo no anhwe oba ye bone na ne banya 18 years de na ochi na nhwe no onyame no me na be ba wo sofo no ne se nipa no so na onyame wo ho okasa wo na obi abekasa obi adi obi atemunti obewu saa na Krisala wo no nyame ku na nkote ase wo nyankopon so wo ku Krisala wo nkote ase mame body bia ye bone na so bone bi wo ho ma oduro eni anom ena so mu ni aba mama ka chire se dia me dia maka na dia adofo e dia ba ne yeso ye dia ba radio we so wanya ye ba bia je so obi nim a na obi a chire de obi nim no na obi a chire ane enu tiri ya ka se wo ti asem na 7 predia sabadwendwen baba nyansafo tena se na tie ni ye subscribe minua de ye ba ye bia no na aba na wo saka odofo ena so de abusua ne adofo so mame enianom Ghana for meme ewiase meme nyina se de medical aka se mema ema ye nyansa te sa abo akode ye nyansa durekiri enti monto mo boase wa brabom na nyankopon hu momobo mema de asa ka moyire ho su nyame pa yi o na nyame hu momobo cha se bado obedi be ma wu a o ewurade o bado obedi be ma wu a wodwene ho ba bi a wonte ase kwa na obefa so obedi be ma wu obedi na wu na so be ma nya ba bi kakra na me ta de enka hali apone ba ma oni nsa atitim Ghana for mema Ghana for ma ekum wate mo amo ne mo yida de ntia brochire mo amayida ne nti Ghana mo hwa kwa na ma de mema efa so mo hwa kwa na ma de mema efa so eni anom mo mayani na ho na nipa hunsam nipa tensam eni ama amanfo ehu no se ni nyina se de mpanyini kan ne sa de asa ne yeda ne ya bibi ni ba bi anka ya ntupunu mo eni ama ekoso wiase ne no et sane ama ne nipa biye nanoa na o cassette ye nyame asem obi o kaso ye Kristo ni kra na ofere nanso nyame tiase nyankopon wote ase o hye ne mabone mahoban odofo enenso dwumadi aye de brawi eye nuanom ene adofo binom ensam a etwagu ene ye nipa bi ni mehu eye be nwonwa ne bade abasa ka kire yesrawo ensa ni bi ha ye ntiase kire ye mu duadua maye enu ntiri ndi Kofi Kenata ene shata epie ye no wasi this year ye mpede made no 2020 ede be ne ba wale fo wo twempena mame wunua bite achia abompa ya pekunu osu be nyakuru ni bia wie no hwe kwa ya mode amanfo ma me efa so wo ba bite ho a wono wo kuna wa twempena nti no wo soso Christian love so me dia me nka se Christian love awuo Messi awale na huhunhu sa wo ye jidi ni na ye Kristo ni a hye na kesa awale we huhunhu awu onyame nkrofo a benim nyame suro nyame de be awu sa awale na wo huhunhu odofo ni ti maka se program wo ti a tena se benyansafo ba dwendwemba ti asam ni si na wutie si a wo behu de ekọ enti ye de abramo anie se anuanom momma ye mayani na ho 2020 titiro mema ene mi dianu mema mi su amam wate mi su amam se be ma na yerete ati sika ye ne ho ade empo bi one ne free Ghana ede ne ba bruchire na oba bi bekwa kofa be ma bi kura wonuru se ni kunu na wo so be ma wa yere ho wasidane watoka a chese sa ba yi nti no agro sudra so ti kuro ha so ti Ghana for mema wasema yi a wate na momma ni na ho na makwa ya de mo fa so no wiase nyina ene ne last nka kire mo no be ma ate aburuchire na yira asifi ama na ote Ghana wani minister fo na atwempena wani minister na atwempena asa be ma we bati asa yare abono na ewu wo bati ya se yade abono na ewu ai oti onkra to so kakra he will accomplish it what ooh yeah. The beginning and the end today radio. Compression. Sure. One any assassin near Yamenti, Papa was so be added any to no so. Now no sooner be no me a year subainty, and the papa so for, or be a Bible man, and a Bible yenny, and someone was a soft can. Emma Christopher who say ya for so. And Mamma Motia Brochira, my woman, Marshabe. What did I saw them my elders? Obini Obia one sign about or didn't pop it who preaches so I saw the penny. I worry about for friends I and I from. I saw way.
Ghana for ba betie obi di mo bi kire no na me nka kire mo say mo mfiri sa abre say de Ghana asofo ehye nkobro kire fa asofo mo ehye nkom mo mfiri adasefo na ba wo ma ya ba nhye be ma ne na ba wale be de ba yira no ma ye dikness wa so de se be ma na ba wo ba nhye be no be mfiri sa abre entu ya sa nkora no ho ka papa asofo asema me kan dafo abeti aso dem baba broche ni be wu Kristo yete ase da ba na awu na anhye no sofo ka kire ne so ofiri sa abre hwa akora no emfa ho ne sa abru 18 anyina ware sa me ma na be fa be hu di firi nyina mo ma be ti ase sa asotwe bi da ho eche no mo na be firi sa abre ewu sa amfonso no esra ho bode fache be ma ne oba awu mienu emfi sa ba no na aya efro oye elder ojina Pentecost aso dem ojina Sambidisi ojina chese Presby Roma Methodist ojina safubi anim CCOM asafubi anim a chese ojina ha na chese oye kronkron onyame de obi akatua be ma no ye papa no masofo Ghana fo na eka o se de me de maka no mama ka kire de obi ni no obi de aba amanfo de aba se elder se fo abeti aso dem aba wo be ma aba nsane no mo ne be kasa se be nhye sa nkola no ben hwe sa nkola no na ni nyina Bible akaseti ya se be ma oba wo ba ja oba wo ba wan hwe no so fo mo preach kire be mo preach fan kire be mo preach kire omo na se no na masabio ya papa no akonfo bi no adunsifo kire se ya Yesu na nya aduma na so ya dim ne de ya gini di no ya aduma ma yen mo amakita Kristo na mo di na atuatua mo nsa so no mo no mama sa ni pa ni nyina kaseti ya ena mo ni aba mama ka kire asama me de bayi no obetena se kwante ase na so esa wote ase enuanom hwene ma aye ko mo hwe o video no me be show akira mo wo sofo mu a na sori eba eyire wode na ko wura hotel on no koda wo de mo hwe o sofo mu a on fere so wo so ba ni kunu no ensa se won tena se no de nkasa da yira no sofo de na ko wura hotel na koda no Abo. Yes, ma'am. Oh, Miss Sonia, oh, Jabutra, my son, oh, never turn on your day. Oh, by the way, missing my mammy for missing Obedi, I know where that's Obedi. No, did you about it? And mom's my bomb phone you. And my go PlayStation Google. We never tell say. I bought Johnny away. I don't want. I'm a na mo be ma na mudi akire no kura mo ankyere se mo ye mema ada ti ba mo hotel phone ba mo na sa mo bo no sa papa we mu ja na ma ni pia won tena mark bi ani ne ho e wo sa mo bo sofo yi mo no anka na ho te no mo hye asofo we no e be ye dan na sebe akonfo e de adusifo anka santia konfo ho ne be di sa ankwase ye se mo edi sa ansamfo we konfo pese o wa ne bi kana yira ho a konfo ayira be yesa na yira na wo sofo nya ho akasatia some comfort na ira me yensa na ira na sofo kasetia on the afa ba na wale no aye no ho de amabusu hu hwe sofo mu mo hwe de oye mo hwe de sofo ye enne mo manyame suma tofam ama sebe nkokọ ne adwane ne mirekire etiatia so ni nyina ye no kura sofo mo nka sofo tia so de no de la tablet bible da ho mo mie bible mu na sofo de tablet na ya asore enuanom ebra na wie dru ebra na wiedu na ka beda Kristo ni ba woti nyame fie oni okuru kwasie da bafroka akotena so dem efiri du oda kwa gina ba nhofo a chempena osore ya no ne be ma foforo na ni kunu ada so okunu asore kwa adwuma enuanom ewiase ya
na wiase ade bia so ni ho a wo be ye de asi a eho na ho ade se Nyankopon wi no ne bre so so be pa ho ntoma opa ho ntoma so wonderful ene ensama ye de abai no eye niam amanfo ahu obi na ti ma check oba bi se wa afa kwan bi so afinie da bia no pasa aba ni gina ba ho fuhia be ma foforo owokunu so oba no wokunu Ghana for me ma mama money na ho wate mama money na ho na dia maria ya mono sade ya maka na memeka ho bi ni nyina so ye mema no so musu ba ne be ma katachie wa so no te bicycle so akwa adu akwa sabe bi kura dia wo da dan ma timi nya hwe wo timi nya hwe ne ba no so ntini wo brew meka wo ma mi sika sa no de akoma no wo afasia no kura sa no wo hwe wo mo hwe sama mama ni ana ho a ewo se ya mo be wu se basa ne bra wo bre ye nyina no wa nya so aba anti ani na wo so ba wo ye sa no papa yo hata suri no on fa ho nchew ebe ni nguase ye nyina no wani be guase a nipa be hu sese ebi nie me dia maka kira wo se be simire bi beduru no video so me yi akira mo no enne obi a na ma no wo hye yi sabe sade enne wo na babante kwa ntimi nyina ba bi nyu so ga na nyina dia bro obi akira video mama ya ni na ho wate na ye jabwo ni suma se bone na niam aya ye kase ye fu se nipa wu ade bia ni ho nipa oti wi ase wo ye nipa wu ya de adofo de aba ne ye ka wu oni asafe no aka ye ho a eye wo bi nim a wo bi kire ye ye ka nyina wo bi nim na obi so kire enu anu ne adofo mu ne aba mama ka kire ni ye telephone number ye di dwumai 015 21 400 8110 Udi ya fa wasem ne bra abusua ne mpanyi betena se ye bedue mu de ya ne wa ka nyina ne se wo nua de ya ne wo gide wi ase e de yan hwe sabre hwe ne ma pa ya koso bone ni patimu tena se na kreti mo nhwe ye nua ba mo yisha se ba bi oda mo nhwe mo yisha ba bi oda e de ya ba no de to na ye sa ni pa we na yi ne to so ye slim queen no mo mia so no the social media Mini asa ne ma we na sabio ababa ne wom. Woti ensamini afa mobra wate. Na wiase ebra na wiedu. Enti ne wiase akwa nyina mini wo hu satebu da na eba. Maamefo aware a ye atwempena yi. Maamefo panyinfo maame panyini bi a so te Ghana na ukuru ti a wo atwempena. Eyo so obi ehu ye ohu. Eyo so obi ehu ye. Nipa ehu abra wo sa ba ma na sa na yiro sa na mpena wo obeso wu no adane no behu. Adane na wiase nipa egu ne ho ani mase a won fere nipa mfere ade te se de make Christian love mfere ade wiase oba ye ba ko sei wo ka obi sa na tiri watu wanu asi Christian love so wo de abese mu a moto nwom no sebe obi bra Berlin krom ha me de ba Berlin ha o na wa wo ye oba no wo de wo pa bra Berlin krom ha mo fa mo nwonto no motimi ba Berlin ha wo de wa wo pa bra Berlin ha na ba beto ye o ba de ya no wo de ba ma bi da ho no wa fa ne de a obi anu ni asem na brakuro aso obedi obi kuru na nka obeti monsa mfo na budi nyame akata wani anya nyame papa no wodi na akata wani ne ye kuro Berlin ha de wonti mu fa sasa ne ba ha o obi anu obeti nde sasa we ya ba Berlin kuru ha wo de wa wo ye oba no free baby brasa obi ni kunu ti wo ba beje na nka beti ya ka ne nyina wo so no kunu ti ya no wa hwede yie mon hwehwe ni mu na e wo mo so obi ni kunu akoni pam no e wo na okoye show ama ba hu se wo kunu di mu ene ne ye nyina nne no me de asa ba ka kira se kan ye kitabe ku ne fa ne ye de etwa na mpanyini so e ka asem bi se kwande wanfa wo sam ye su nyina didi anuanom moma ye no doye ho moma ye nsuro Nyankopon wate na wo nyame wo ne pa e de mane ma moma ye nsuro nyame na moma ye mfere ade ene oba yi ne ho kura wo mfere oba e kasa nipa kura wo nwene se wo ye oba sebe ba wale fa na mpo sa wonya ba wale fo a udru nipa masai na wasa oba wo ye wo ho oba bia ye oba udru nipa ma e wasa wo kasa e de se de obesi anante wasa be wonta de hyem kura no e ma ye hu se we de ye oba na so na hade akoso wiase ne ye bie ya ne se kantete ya bagimbre hwe ne nuane ayedi yare yanko a nuane ayedi yare yanko a ya mu bidim kunu makra de bia ye nam aweda enu tim di fufuo no kra ma wa ho to kunu ma asene wo resa no wati fufuo no boso enuanom o ma ye gya ye ne bie bebrebe nyansa dodo na ye ntena se na ye nwene se de kantete ne ye nanano ya papa no ya maame no
ene ye nua mo mpayifo tena se dwene no odofo ene ensem bebre ni yakeka boma ye de ba anuanom moma yenhwe sade amene mo hia amene mo kanse bebre se odofo de ba ni wiase we ye wo hoyi no nipa ntimi nge ne mfonso entun se o empo se ma ye boni bia mo hwe ye nua ba ma ene sopoku wani ababa we problem hwe ene sisuro nyame nti no wo bre ne ho ase go no ho sade abaya de be ye bia no ekosi sei obi atsira subura no ho mfisi aduasa nwotwenie sa awurade amamu obi tsira subura no ho mfisi aduasa nwotwe ena sinyame ehira o sa awurade amato na awurade nsa wo ho so nkoda sa wo tsira subura no ho ko ade Ubesra dia sa dia ko wo da bida ate se wo hu papa ye ni munyam radio sa wo so nkoda me ka che radio sa me hu nkoye onia oni panti mi nkumi da de sa papa yi wo de me kra ma ho na me kra e se radio nu utimi miye na nu so nyida minni munyame ya magina di nyame ba na so wagina di de ahe na do ho ato no so the awurade ya netitibre oguso a oye bi o mana ye wo won na se nka ka kire mente ya the oye netitibre na bia na oye no se awurade abeto ye nko ade a 2020 wo de ye ko ene mo oye netitibre mu no make kire aye me de 2020 hey aya mana bro so wate me ne me ma de babusi ya me nia me do fon so awurade aye bi aba wate on saya ho ko da bia da ate se wan fa ho anto no so onyame a woti ase da bia ka chire ba mama se nyire hu se woni ni nyame a woti ase ka chire nyame ti ase wate ye woti ase mama tamfo ahu se papa yo kame ho wa say the open na mamu ene mo ye de titibre mu no ya bre so gusu a oye bi ene so poku no me nua be ma ene se de nyame ya de titibre mu no wo de tie hey wo nyame gusu a oye wate obi o super ware obi anya bi hwekwa ode be ma efa so ukunu dadani na oti amontere twa be ma foforo Ewurade ba ya wate fa ho to no so na me se nyame aya ma me ka kira ewurade ba ya ma wo ye enka chi nyame wa brabo imu wo sa ye bere semu nyame e wa brabo imu oni penti wase na so ono odim dia wo ye oni penti wase ewurade ni nia wo ye ofa dia pratete asai na ode ahye no ho animonyam na kadipa be da te ase enu ti obi nimu a obi kire wonyame ti ase wati ase mama se nyina hu wate shede wo sofo mu akofo asore panyini yire de na kwase hotel enioma kase ne Yesu aye wo fa me amasai nipa bradi se ka kire de anko ntimo nka bi na so he de nyame aye obi limiti no nyame a kire Ewurade atere ne sa woni bre wo so mre be ba wate awo no wo pe aware adwuma saye abrechen kratasem asetena yimu enye nyame den mese mani patra asese abrechen kra wontimi nko wo ma me wo abrechen ma wo ma me nua bibie na no se wontimi ma wonye nyame wodi amane nye na bosom ni nura atu nano nyame anu yoja ebra ne so a na Ewurade amakwan anka ye nyina ebe de ne yasabi onyame amakwan a ekebede na di onyam hye na abam eti saa na papa de oye no manipa ne nka na dipa na kasa wontimi ma wudu wo ma me kro timu mefa wo papa kro timu nhye wo na so onyame a wote ase no obayi nsenkyere ne wo ye bere semu nyame wo me mabrabo ti obayi ama wo so adai
Kedi ayama me bana na mama ground. Kedi ayama uni ana na mama ground. Enda eni o. Wa wo afa no ba. Bibia nso nyame ye. Hwe wa hina ira gift auntie. Wo nyame ye brese mu nyame. Obi hye no kokua ma woni mu mpa ya obo. Fa wo hutu awrade so. Ma wo nyame nya kese wo wabrabom. Na se Yesu di hini wade anyina mu a. Ene ma nyina so ebe wie yie. Onyame tiase. Onyame tiase. Hey. Onyame nimie hia wo. Obema bi obetete we. Oba bi abema tete wo. Wa wadwuma mpanyi bi ne wanya asem. Wa wo haw bi sikasem bi enkrata asem. Ohia atete yare. Oh, wotimi ade nyina ye. Onyame bayi ni nyina afiri ho. Odi adofo. Ena no obi dia ba 2020 ye nyina yeje na papa no wetimi aye. Tie. E ma wre ho wate. Onyame be chama na so. Ka kire wo de ani o. Mi ni awso de ani o. Ena se nya na de wate. Ena no obi dia ba obi aware ba nne. Obi adu adwuma so aba nne. Enso na ya nyame no. Wo so de aba ye otira na. Papa na sen ma passe e wo ka kire abrabom no. Wo de ba kwawie ye pawate. Onyame di hini wade anyina mu. Enemu ni aba mama ka kire se me de mu hia ya. Eya futuo. Ense bebre na adofo de ba. Na ni nyina ne sen ye nuanu mu mema mo wo brochire mu wo wiase. Enya brochire nko a eniema ekoso bebre na amafo de friga na ba. Se obema bi tie brochire na ne yete ga na sebe mema foforo fa no. Sa na mema bi nso ne ye yira no tie brochire na mema foforo fa yen. Oba ni okura da sore na ona ma bi foforo. Enuanu mo ma ye hye ye wate na emere ene na eyo Nyankopon ko ade a. Ebia wadwe ne se me ye ne kakra bi agyae. Enuanom onyame tumi ade nyina ye. Enu ntire me ka se me nuanom ma mo fa mo ho nto awrade so. Na wonyame wotumi ade nyina ye. Oye shebre sisafo. Wiase ne ba nyina ye papa ne dia. Na me nu subanti ama nne wo bi e kasete ya no. Enuanom ono na adi nkunimu. Obi antimi anyina nanim na so na hwe ya brabo ne Yesu banti osofo afọ obi yira kwese hotel ne koda osofo te aso de ne yira ho na otwempena e da jira so de mu atwempena e da jira so de mu ne yira ne obi ya aka otumi ade anyina ye Nyankopon adafo ayira no mabugu asafo mu amone amanfo ya aka yi osofo maame ne bi ya aka na ne kuri jina ho ebrichi osofo maame ati aso de ne ho anyinti obi agya ya sori a wo mu e kwa asori foforo. Eso de kuri jina ho preach so ye sofo. Aka Bible ka wo. O se de o wanti ba hwe ni fie yie no, wanti mo hwe asafo so. O yire kura wanti mo antea no. O yire ne asafo ma ekontokwa. Na asafo na mu ne kan ye ho se ye ekontokwa obetimi. Onyame sum ye ye ne sen. Ko fiki na ta o se nyame sum pa ne ye sum yi. Nyame sum pa ne ye sum yi. Papa sofo, elder, Ghana for mema, Ghana for ma. Mama ye hye na ebre ni woyen. Odofo ene asabusua ne adofo soma me a ye ba se ye betutu ye hofo. Ye ba hye ye ho nkuran na monde wo bi ni no obi a kire mama ye ni da ho. Ena asem ye ni da ho. Mema mo ne mayira ne mote. Mo hya mayira ne mu ye na ma adi mawu. E wa brochire ene wiase ne Ghana ba bia. Ma adi mema wu oba besi atimu sore ahomache. Not a bang of fight and a bear man, Sabby Bearman, so by her crown and Musani Kunu. A dear watching. A reasia for Fedianti. A reasia for Fedianti, dear no warpe. A year will send me per whom. O want to mana panel. Make us such low sessa. Now, may be best to make you video the atwabon thing. Sessa. Or be a who brafe. Or brony body deacon who. Not catch a unia guy and he said.
da bia wo hu ne sa be ma no sa Ghana ni ba no so ahye hu me so ma hu be ye na wotwe be me yensa adai sabe na wo ma me bampo onu be sia de da bia ahomache ba hof dia ne wo ne ewo ye wadru ho na wo te wo twe ne sa be ma no adai onia wani ate wani ti nche ni nyame wate eni ti ne maka kire Ghana fo me ma bo so abode ma yiro ba brechire no me nia Joseph Mensa Joseph sade awusuro nyame na nyame dɔw no enu ntiri Nyankopɔn akire wo sɛ wono obrade nyina so anka be ma Kristo no no yirete wa be de na wa brechire adai momma nyame ayeso no na sɛ ye de nyame edi agoro wo do yira ba breche sa sabio wo ye be ma na ahomache wo sɔre ade afahe ahomache wo sɔre a wo de afahe enuanom me de me betu mufo adofo de aba ya beka enche sɛ de maka no de wo bia no na wo de aba ya ne mpanyini be hia ye beduaduam ye de baba betu dwa eti ne de mu ni aba mama ka akire abusua ne adofo e de soma ye ni sɛ Ghana fo meme Ghana fo meme mo mama ni na ho e ba mo so mo ni mukuru ne ntene mo mama ni na ho mo mama ni na ho da mukuru no so de hia manfo ayire na mema no so mayire no so so de hia manfo kuru no ada dia ne mo oje obema bi oba akura ni kunu obefa no no sade ye de medical aka nkwase abuo nti obema adufudie nti no chese we di ohia na 50 100 no okọ ne baabi saa monyere mo ho na wiase we na da ho no wonyame wonim ne ya oye ayo obi se temuda beba mo hye ne ma ekoso wiase we bia mo yehu we bia ma Kristofo ye nsurade de ya na ye meyi ase Kristofo edi nyame soma to fam ama obi atim kade ope wo nyame asem no yo edi chia ema busua ne adofo nyina mo ne ba mama ka akire de ye di kan aka akire mo no wo hwehwe ya wonya ye ba bia Facebook and YouTube enche radio ni be bia tum na adofo mo afre de ne mo akasa eti enne so enya me papa ye bi o tie na senyum na ode ba ne me misika ba na nka bebra me wo ai ayadom awrade ayadom me na nka me nsam fata o awrade na mama sebi wate awrade abasa mu edu no akura me ne me ba nyina me anya me papa bi abi yo adom me di adom no di adom me adom pe de papa di adom me adom adom a ebradom nyina so na awrade di adom me ya awrade ayami me dana se abre nyina me ne me madana se na ka Yesu ye ne hwan ona nani ase bibi aka te se me di awrade ayami me dana se wate awrade ayabi sana ye bia ma 2020 ye wura mu na obi firi mu sauda so te ase sabre ya ke di awrade ayewo ke di awrade ayeme ya dum wate onyame ayebi odi afa namba no ni awusu nim na odi aba enna obi ni sia dan le sidi make a che ni sia ye sidi ma de so anyina so ase awrade aye ni nyina o hwe enko na odi acha wo no brade anyina so awrade de madam asisi ye se me meti ase a na ya na mo tutu a nyame atutu asiye wate me dana se a ensa me de awrade ase yo sabre mu ni aba sade ya kan radio so adwuma mu ni aba de bra no be makwan ama be de asiye tie de be de na sepoko aka kire wo de awrade ayami me ni se nyame aye wo so bi wate me da mo ase de wo no na wo de aba na nuanom ye nyina ye duaduam ye tutu ye hofo ne ya kyerɛkyerɛ ye ho akwan ene ma bebre na ekoso ebia na wonim na so obi ahu na obi so akyerɛ wo me da mo ase bebre mu ni aba mama ka kyerɛ me da mo ase